mantamu na Ekumfimensi ni mu eho ena brono ba kwa ye frɛ ne sɛ Ekumpoano eno ebutuo na ɔmanfo a wɔ hɔnom ɛkyerɛ sɛ wɔn ani abre papa na wɔn nsɛm a wɔn de ato nsɛmtwerɛfoɔ anim nyinaa ne sɛ saa bia yɛ hɔ a emu nipa etwam bɛ sɛ empem nan no na adwuma titiri a wɔn yɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ wɔn bɛkɔ po ansa na sɛ bi wɔn anya bibi ɛne wɔn abusua aba abedi nanso enei sɛdeɛ asorɔkye no esi di wɔn ani wɔ kurom hɔ no wɔn dwene ho wɔn ntia sɛ abobɔ ba ewura fie enti wɔn dan wɔn agya padeɛ ne nneɛma bi ɛboa wɔn mo asetena yɛ kama wɔ hɔ no asorɔkye na timi atwa fɔ mo so a sese yɛ kasa baabi ɔmode ɔmutu betu mpo no ɛden enti we di adesrede na ɔmode to Ghana mampanyin anim na afei wɔsoafo a wɔhyɛ ensuomunam Mrs. Hawa Kumsin sɛ wɔmra wɔn nhyɛ bɛm na afei asorɔkye no ɔmo pɛ ho pomisi bre nyɛ saa de a ayɛ den wɔ kuro ni mu epon edana was one 3 rooms no was one epona ba na ebo bubu dan na akopum to amen maame no mo e baby once na ina afi so e wa na wase wo bed maazi wo beach oba na ma no so ohan da me yom na wani beach tutu to amane da mai puno be fie o ma me yan wo kyerɛ ntia sa ba pa because say sa de amina da me 20 we ya ma frama won to ma ya ba be de me oba wanye nya ya bo mo za me atu ade mo ho pe o ka tena dara na wo wi afi no wo bo wa abusuafo na wo ho yimpe nse sa ya hwe able adamle omo wo se ha yanko wo me ya we ya be ye be bi enda wo dai na akofo info bi ne de wo no abia so ya ro ba ya dai na ma ba so wo mo chi we bi adro wo dai na na ko de wo dai na na ko de ya wo si bi ta straight ngo so to pa de yo be de ko na ewo sankro ensem kro na mu no wo hena ne sunsum ebutu sa kro ne so eye nana kyene a otoso nan wono nso so de kakra api so sese de asorɔkye no esi di wo mo ani ewo sa kro mu ho na ebehia se empanimfo ebebam ayinokwa de epono ore ha na ye bi sisi adan wo no onye hadam ha ye gyan na ye bi a kwan wo ma be 100 meters into na yenda nwinko de dan ikono botuma abakan ha sisia no ye wo hawo man kasa se ebono odu amatan bi a ne obu okọ owe pinyam me kase dan a bebe agi nyina na dan wa ha ebugba to buda da obubu odrepo so how I won afa boy what my nine there one more na say ma abefu what the mobile with the so what the mobile be do no why in there see defense what I mahina yefe sensu oyaza owo bo hen ma yakọ ekisisi dan no bi wo osor da bia no so yefe sisi ayi ni ba adehye nipa yete ne nkan eye nana kyene a wotoso nan ono ena ye wo hena wo Ekumpoano eno ne wa Ekumfimensi ni mu na kyese emfimfi mantam enkomo ena yekodi ye ne nsem ni na ye nsem twoni na na yaw asare ena boaboa no de mayen ye free finfi mantam